si edura monum nti adwene wei ebi ni mutirim but ma say penifo so wo sa ena ya ka no ye se pani a wotifie ema ye de ne sekan edwa nanka no ye ka nankarefo a wo ka ho my Ghana no be wa yeso afunu no na ya de nante timi yine frada kanim yine frada kanim asi na konkon munyimi saa pani a wotifie ma ya de ne sekan eja nanka woni sa nankan yi wachiwade no ta wotifie na wo hwa ye ka nankwarefo a wo ka ho asem agusami asante achemo no wahini ni kronim wahini ni ho adi kroni ho ni kroni ho no ma amlante hini ni ho amankrado ni ho ekro no eni amamle ensio ni ho krono eni ayi oman konfo no omowe eho se di krona wo ho no mo de a na osa mahine na wo ho no mo no wo fra di kroni ni nya bika eti sankwala na jimia na pani wom no oye bia wono de wajimi chankwala no na ma den na obedwen se ebesi ama youth na ye saade no eye jimi ni dam eye jimi ani dam ani nkwasi asem ani abaye ni ahombone se we nya tramo ni wi ani nsa no omanoma na ka kwasi asem ase akire ani na ebe wi asi abushapani wabushapani na dwuma ne san obi wu a wo be bom paye wo be twantoma agu ne so na o ma ya amamre ede ne mpatia ne hanki ene ne kwanso di amano ho na wahye ami akata adaka ne so abubom abushapani wo kuronim ane ya so a wo de sia wo kon ho ena asio atano enkunye o nyina mudi fin eka wo mo entima ba ne sa bibi betibi atukro na enya eye fin enu nti kura na so obi wu a ya na konfo no kwa ho ba wo se wo dwere asia ne san se nipa ni funu ba to nsa didie ye adia na ba wi asie o amaga na ba tai ana de nipa egu me ye ni ma asie ye no ane se na amene we ya wo ma ye wa hu awu betimi asi kronim yesi miense wo mrante ne miense oh to na go mama de course video mi jide se wonya bi ahwe yie nya bi hwe wonya bi hwe mu yiye ya na ma hwe na wonya bi ahwe okay na ya mere wa de yan yete de yan hwe se obi wu a edini ko chef fridge eni obi an de mu chef fridge mu de oh shit amamre ni amani a ye be ya mano abraye na adeda no eni ade eno no sa bre no ye de ko fridge mu ye na ba fie ebe ya amamre ni amani amano sebi ni sunsum no eda so eromi about eda so eni na mana eni pewu a sunsum ne de ko okay the time I was toy no ano sunsum ne ko na mo obani nam ho akopim time ma mo be sie awie mo kata so ana osikwan so na okọ okay so enu nti nipa wu a de aka so mo ni nyina ye nete ya santi men mu ade sabe mpreduasa sabe ajanom ye be kan se ifunu ade a asai so enunti na mpanifo ya na ye dane no because enya dia a eyesi esoso obi ahwere ne ba obi ahwere ne kunu obi ahwere ne yere obi ahwere ne maame obi ahwere ne papa obi ahwere ne wofa eya hometisem nipa ne ko forever unhu ni biem enti enya dia bia ewo se yesoso kura ma ne ye owuo ni de no okoswala eba okay because ebi kura no wo ba oja akola ne ho ebi ane maame ti ase ewo so osie ne maame no no aja okoi eye very painful yeah enti ya de bi aya na nka hu hia se yanya kan mamu de enya de bi aya ta soso kra enu nti ne asi owu ya sabe abrewa kura wanya be 120 150 200 kra na owo fie no da kropo be ya sresema mo asre
into obi wu a ahomete pa okay na mama say de o kan ye no se bi obi a ne wu a ne sunsum no so easy sir because any maybe mama say some train any ade eno ne ye de yan atofuwo oh okay say accident wakosen no ho nsu afa no wakana no aduro eno ya atofuwo okay on the original area sir on koda da bi obekọ na gise ne breso ena abranti a wonyiniye ono so kato ana baba wa wonyiniye kato wo waran sa wotimi ko abigyan kwakọ ware wanware a wotimi ko abigyan ko ware bone bra enu nti na ba ya efiri be ye 10 years ko no oka butu pe omo mu dware no behu se wa ye bra wewu no e wo so ye bra eno ni ade eda ho ana yade esi mebre adenti na wo so ye bra say sunsumu asem oduma nkoma nhyehyeye so se bia na wa anye bra sa kola wa nye bra butu a na wa so bra bremu a ubedwale odwa no behu se wa ye bra wow brofu mbeka ne so anya ne menses so enti wo ya de bia eya empanifo kan se ba mo wo aye madio ba mo wo eya de esi a wonsunu mu chese awosini eya oni amani hunu bi kan busua no enti yese abusua ya to abesenwie besenwie chese ade abusua na ko ade yemu abusua na ko ade yemu ankasa na ya santi bebuo nti ase abusua ato omo abesenwie because obi bi wu awunidi teteno ana ye teteno se obi dane to a empanifo wo fie onidi ore besesa bese no ore ni sa kasi asem ya tole abesenwie so betene no mudi owuo adane ayi meka se bo ana se ate ena moto because of munu boni amununum nti no adwinwe ebi ni mutirim yes munkwasi edura amununum nti adwinwe ebi ni mutirim but ma say penifo so wo so ena yaka no yese pani a wotifie ama yede ne sekan edwa nanka no ye ka nanka refo a woka ho pani a wotifie ma yede ne sekan edwa nanka woni musa nanka yi wachiwade no sa wotifie na wo hwa ye ka nanka refo a woka ho eti sankwala na jimi a na pani wom no oye bia wono de wajimi cha nkwala no but my situation be e wo ye asante achim ede no said omo fa ye sebi efu no ede to omo abetiri so ede ni nam kromo wo youth no eto nyom ekoba ene ade no ye nim say ade eya so ye hwe say e bia na youth na man panifo ne ho kwan ensi omo ho kwan sa won say youth no mutimi e bibia at any time o eya na wo ba ha de bia me ka kire wo se sa wo ba ha na se mi bufu na agegemi a mebo waso ajobro wada mama won musa me ncha sotoro yie asema obusami asante achemo no wahini ni kronim na ohin wo wahini ni wa di kroni ho ni kroni wa no ma amlante hini ni ho amankradu ni ho ekrono eni amamle ensio ni ho krono eni ayi oman konfo no omo wen enu ni asem no ma na omo wen se di krona wo ho no mo de a na se mahine na wo ho no mo no wo fre di kroni ni nya bika yes I was so afraid di krono no ni nya bika because I know dem ya broso yeah ya broso eti ya sra wa hine a wo ye di krono sa wo penso a wa atu America kọ wa hempo ne ho na kọ kan wasem ya nya sa na ma den na obedwen say ebesi ama youth na ye sa ade no eye jimi ni dam eye jimi ani dam ani nkwasi asem ani abaye ni ahombone se we nya tramo ni wi
ani nsa no ma no ma na ka kwasi asemu ase akire ade na ebe wiase ade na ebe wiase mo sese wiase ana enwanwa mo hyase mo mu wiase na mo ntena mu na mo nya ye de ma yen adan wahu empanifo se ye pa ebe hu nti ne akekere boa so ahu ase akire se sanko ase asemu ebe ba kurom nti eni esi hene ekuro na asamle man nim omo wo mama ekuro mu asamle man na wai ana mo so mo petrandi wo kuro mu ho ye asamle man wo so petrandi wo kuro mu ho ana bia na wo ya akokora me papa no I don't want to insult you, Anna. I don't want to insult you. Okay. Wahine, see me here, assembly mine. So wahine no na wada. Bia na na nikum. Bia no wati krone genti we hunu. Assembly man there. Panye bia to wa woni edi kan ba odin. Won so we hunu ana. Odi kro we hunu ana. Die wa wuna busua pani no. Abusua pani ei. Abusua pani na yesi wo no. Yesi wo san. Chirami abusua pani. Wabusua pani na dwuma ne san. Obi wu a wobɛbɔ mpaye wobɛtwa ntoma agu ne so na ɔma yɛ amamre ɛde ne mpatia ne hanki ɛne ne kwanso de ama no ho na wahwɛ ame akata adaka ne so abubom abusua pani wɔ kuronim ane yaso a wode sia wɔ kon ho ɛna asuo atano enkunyo ho nyina mudi fin eka wo mo enti ma ba ne sa bibi beti bi atukro na enya eye fin enu nti kura na so obi wu a ya na konfo no kwa ho ba wo se wo dwere yes ya ta nkwa ho e wo se wo dwere no na wa dia maso a ana mo di jimani abusua pani ana mo miamia funu no asa ayi baby kafo ike mami ke ete nwa uba bokro ya kan sampa mo se ya mo media migusu ebo asampa ni hu dawuro me ba asampa ni hu dawuro asampa na miguso ana me bon ehu dawuro ma ye wie ho na yenko eye efuaman ho de no de mo na to nsa edi dokon we ya wo ma ye wa hu awu betimi asikuro nim yesi miense wo mrante ne miense oh to na gode ebetimi aba say ye due to sa de ni ya emu onya nwie kura awu betimi aba oba akwa awo so a obetimi aja Bama ye adwuma ho no ma enyeye ebetimi aka wo ma aka wo mo emfu man what do you call it enduane emfu mumfudie ebetimi aka wo ma aka wo mumfudie ebe kan kwala yale ebu obi kakra bia na de na ekọ chiwade ensu ewo kurom okura tumi betimi afiri ho epebrem ensu obetimi anwe efiri se eye chiwade eye chiwade kese efi kese na omodi aka kuro no ya na nanom no na omunimu nyansa mosi na ye bagimi bre ene nyansa bre nie na monum tramo wi ane mon kwasi ansa no a modi jimi sei mi busamo bagimi bre no ba papa bre na abai ane yeso afunu wakwan ho ana ye di fi eke nua enfudia yare na mofra ba kromu ho awu na mofra ba kromu ho ane kromu ho hene katache wadawro manana manutia migisi ye jimanusi ye ane shasie se ofe na be kenyan na ma ebia na wayi musio wo so because asio o nyina wasi adwere wo mo ebia no mo nim se bibi sei ebetimi ato ekro na wa munim ohene mpon de wonim
wahu nana nkwala ya ba yebu hene ebi kura wa hene ne kura tiam a omumuwa no wahu bet wo so na ade ukuro misa ya mimi kuro na me na me yo hema anya ka mo so aya no mudi betwa kuro na kwa akire kuro bi ato aso makopɛ kwa bi mudi na hye kama mu nsie ni kuro mu oda because ehia mo sam besie ni kuro mu a kamo de to adakam egu nsa aya amamre na mo so a mo de koye because enye abroso adai na mama me kasasa obi ka se ebia ye nipa ne ho do ana mo ye saade no ana mo fa nkoto dem ai sa ne ho do wa mo fa nkoto dem na oda bia mo ne nworo wa mo fa ne to dem sa ya ne ho do dia wa mo fa ne koto o mo fie ne finfin na de bia wa mo nworo ne ho o ne nkwada nyina ma chimi papa we yo do wodo woi wuni mu se fi no ode aka kuro no ana wuni ma menimpa e fi no ode aka kuro no enti wa hene na ni kuro no won sale ai no otu ni wunsiwa won sale nti ni wunsiwa no on fresa abusia ne mo ka mo njira kuro no efri se pani utina fie ni ade o sekan edwa nanka o kan nanka rekfo no ehun bi na wo de hie afrato wa frato wo hu ni biem no asi akonkon ana na musu ana na mosre abusia mufuru no na musu ana na mosre osi akonkon efuru we di esima akonkon esima akonkon ana osi na akonkon ana yesima twetwe ana mani agye mo ba TV so mo kuma busia ni ma ase abusia pani a wode hie no wagu abusia na ni ma ase maami bi ene no wasepe yiwanya kani ba si adwama sa wagu ni se wagu mu ani ma ase ade boni we na yese fi okra areho ni mumu ye de furu di agro efuru ye baby kafo adai yo adai ya wamla we asante memu ha o ya wamla awe asante memu ha awo kaniba ana we yese na from o matena mu kura won be san kwase ade we won mo be ye aya ma mo nyesa munyi mu ho me na asa munwu ya me ya ni ma ase o man Ghana na obi wu a yeso afunu no na ya de nante timi yine frada kanim asi na konkon munyimi sa na ma mu fro wo unu se ono kra mu fie ono mo kra no areho ni mani so wo bowura ho a ono kra mu be si na konkon to obatwi mu nyina amase obatwi mase na ma gi mani so eba se ya nka kohwifo kwasiapa na wabusia ni mu no apapafo na abobregu abrochire egu bobre wo sika wo mu no wonu na omo na ka wo mo some say na ka mo ni hobi o si ase ankanka na ka mofra because enhie wo kuro ni mu no maka ni fin bosume ma na bosume wo no ma no man konfo wo kuro mu no we wo man konfo na so we wo man konfo na wa yo si bibi tira wa hene no o man konfo a wo sa kuro ni mu no si bibi tira no entima ya se konfo bone na tira kuro ma ni kuro bo konfo bone ana tira kuro ama ni kuro bo si bibi tira wo man si bibi tira wo hene asofo amuomusu na mo wai sofo wo bo mpaye ma afuru ekura tumi so sofo kra ama mpaye ama no sofo wo bo mpaye ma afuru no wai asale anu okọ no mo wai mudi bibo areho mudi bibo
Mama Christopher, mana moti munimo. Eja no abreso, ne nipa ya asoden. Osi wonfa ho, adi biara ntimi wana. Okasati erade, ne rade so twi wana so. Osi asembeba dabi minia, na sembeba dabi. Asembeba dabi, asembeba dabi, asembeba dabi, na sembeba dabi. Asembeba dabi. Die wonim wodo. Die wonim ewodo. Wei ebetimi aka na aka santimai. Ai. Ebetimi aka santimai. I didn't see. I said, "Why you separate from her?" I said, "You." Why you separate from him? Say like. Ni nyina ya sante, ni nyina ya kan. Because ya na efunu na chesa adaka no kra ye na ase ne sen. Nwanwa. Wase krom wa hene kra hyemla se obi ewu onfa ne ntu adaka mu biem. Sa abusua no waso ode sa tabu ni tu abusua ne so. So obi ewu a wonfa ne ntu adaka mu biem o. Wa mo nso a anfa ntwa kro ni ma no mo fa nkonsa mampom. Mu wi a mu sie mo mo dan a mo dam. Mo dan a mo dam. Mu wi a mo sie no awo dan nim. Efise funu hia. Hia. Ahia ma omo. Okay. Ana. Omo de. Efunu hia ma wo omo. Omo de hia ma wo. Ko se do mo esi na konko de aso mo ani je ho. Wo manage ho. Abusia na ni je ho. Yeah. Ti da bia wonu mba betena. Enti ma we osusu se amamre na amane be na ko so mo ye okro ni mama bibia boni bia enti. Nyame na me be che o mama mre na o mama mre. Wa mo nye eti wa mo ankasa nko wa mo man konfo ho. No nche o mama mre wa mo nye. No man konfo mo beto wo a sire wo mo. Amamre mama mre. No mo hu se ahemfo chiniye ebi didabia chi mummu akonfo mummu asofo mummu adinsifo na mabu hene tidabia mo de makoma na di nkwase asam mo di wi na di nkwase asam mo de tramo cocaine apetesi na di nkwase asam na wo wie na nsa ne ti wani so a na abehu chimi mua Mayanko omo ana omo di dokun no obi awewu na omo ne na to nsa edi dokun no meko ene nchinam omo soso de no hwemu mayeka mi fi akra de asem bi amle bi ama hada efidie ya mitimi asem bi amle ma hada hwe mani abre ne hwe de yasa de abatiefu mo nka bi mami o mo nka bi mami o mani abri hwe de yasa de abetum asem bi esia yasi ai ani akonfo mo nsolio asofo mo nsolio edinsifo mo nsolio mo nso na de bia mo de anwanwasam eba okay enwanwa mo na de bia anwanwasam mo de ba na mo de ba na mo si ebewie hwan hwo de ya ken kra ya no nsi ye another music Mr. Music Man, yeah, African music, yeah. So, music for na abano, another music. Yeah. Jimmy, nankan kran die, ye ni musa mu buma bosom ankasa. Mu buma bosom, sabe wapo abna, mamsi, piao. Oduma nkume ni etwa wiase ahia. Enka mu bu. Ana dia ba ne sai gamanche ana dia ba ne sai papa wo hene ani dia no obu oku aso ana nipa ni funu to nsa di awrade ma woi nana konfo be ma adia na ebe yo ano de ma ansa mi na se ye nti o mo ase kra e wo de ekoso no madam fu konfo bi asamo bro so o se o sentimakie shit baby na ye timi ana say ye dam mama e be che bose huhu bi de bowra mom no mo yes huhu bowra ha so obi on na even ne kan no timi nye ana da wo ye o bibie si a huhu ne bowra no bibie si a obonsam na ba obonsam na awane hwan
ai Bible was so ba wabua ni yie wabua ni yie timi ni ho asam ka biem obonsam na ne ye ne ayete he ya show san kwase asem wenti na yesi ye chiriwei ena youth amabade mu nchiri hwe ade a mu chira ye papa nko ana mu chire sese ma na mu bu mu mayo ma na mo bo mo bra ete se de dukuro ni kro so solid dukuro ni cha wo mo no ko fe ba bi tina yes oni efu tun se didi obi a wawuo wunim yale eku no edro ni kra ni ye de bam wo mo no enye yemi yesosofu no su mebrentia enka da ho a eni kwan se enka ye twa ho krasiama ekowumu bami no se di atrapo ulele atrapo yanko atrapo na di enkura ni a mama me de madwun wa menti ase odo benko I don't take far I take madness odo benko na denko busafo bi mo twa wa hia mo video hoyi you mo fe no mo san video mu wia ma be ka se wonana bi a wabo ne bra enya 150 years 120 years 130 years onu na eya wo mi Komfobaa men mani ase aba 11:30 mi wo fie akonfo bi na wo ye fie wanom no ayese sofo se busum wo ye fie e na edi enya edu tiri so no wapampa so aya mo kawia mo foma no ntwi fom kokko bi ni siwa na mo de mano na mo de atwitwi mo de adane blast atwi a chick of 8 Komfo wo ye krom mo ma mmeka me bronya brofo ni nyina wa na December ba wate December brofo me ka ni December mo ma me meka na ye June July mu ni away June na mu atwam July mu ni akoi na sa me ka ye brofo July December me ada nya bi aka e bi be ba wada roma o di bi bebre me nyesa anka me nka brofo bi me di bebre be wada roma anuanom ani ahwefo mesramani diemu ekasa ma bre ne ntiatiamu me de nkoto sra me na agufom ena me de ka sa mon kasa nkyira mo ma mon kasa nkyira mo mo mon kan nkyira mo ma mon kyira nkwala no mo fa tetiatempon ne so saman de bia me kan asemi ye kana nopa ye kana wiya eya tie bi ebre bi beba onkonsefo onkasa biem ye kana nopa ye kana wiya mini atie bi o ebre bi beba onkonsefo onkasa biem efi wo ye eba no se fi kafie wa mo atitirifo na mo wo mo no mo na ekamo ye kuma na kan kwasiafo no egu ono wa mabra tiake wonu owu a opekura fa no to na mpeten so no emfa no ho wa bra wa bobra no na wutu ba bi adwene wo ho no na kwasiampani wa kofa na abeka ne si de na titrufo ni mum no mo pe na sabi de wanye we ni de o mo mpe se ye fi na abafie wa mo na akoka fi no anu ntini asimpani wo na akola ya de kasa kire no adenti no obi awuo ni adeda no no akoto dokono eni mako na ade abesiwa na mode ne nsa atum na motitidie momwa moni aboa prako kwe brechas moni ne yepe we se munni ntiteye pasted ena moye munni ntiteye ba akokora fisa mo won ntiteye a kamo be kaya hu se ye be wiase ye nti ni mpani nsam da
say ye di funu nsa ato aduanim na ye die efunu no mote ase the word of dead body no aso kira ne